Ahemfo nwoma etoso mienu ti aduonu miensa. Na ɔhene soma ma ɔkɔboaboa Yuda ne Yerusalem panimfo nyinaa no baa ne nkyɛn. Na ɔhene frokɔ Awurade fie. Na Yuda mmarima nyinaa ne Yerusalemfo nyinaa ne asɔfo ne adiifo ne ɔmanmu no nyinaa efiri nketewa so kosi akɛseɛ so ka ne ho. Na ɔkenkane apam nwoma a wohunu no Awurade fie no mu nsɛm no nyinaa gu wɔn nyinaa som. Na ɔhene gyina simpie no so na ɔpam Awurade anim. So wɔde akoma nyinaa ne wɔkra nyinaa bedi Awurade akyi. Na wɔde ne mmara nsɛm ne n'adanseɛ ne n'ahyɛdeɛ so. So ɔbɛma apam yi mu nsɛm a wɔatwerɛ no nwoma yi mu no atim. Na ɔman no nyinaa kogyina apam no so. Na ɔhene hyɛ ɔsɔfopanin Hilkia ne asɔfo a wodi soɔ no ne apona no hwɛfoɔ no sɛ wonyi nneɛma a wɔawe ama Baal ne Asera no nyinaa ne wɔsoro asafo nyinaa mfiri Awurade aban no mu. Na wɔde firi Yerusalem kɔhyee Kidron ho mfofoa mu. Na wɔde ɛho nson no kɔɔ Betel. Na otutu asɔfo hunu a Yuda ahemfo sisii a wɔhyee nnuhwam Yuda nkuro mu ne Yerusalem ho nsonsommea soɔ. Ne wɔn a wɔhyee nnuhwam a Baal ne owia ne ɔsrane ne akyiri nsoroma ne ɔsoro asafo no nyinaa. Na oyi Asera no firi Awurade fie de firi Yerusalem kɔ Kidron subonhwa ho. Na wɔhyee no Kidron subonhwa mu. Na ɔyam ne sɛ mfuturo. Na ɔde ne mfuturo no gu nkurɔfoɔ mma damena so. Na obubu nnwamannan a ɛwɔ Awurade fie a manwene ntwamutam ma Asera wɔ mu no. Na ɔkɔfa asɔfo no nyinaa firi Yuda nkuro mu bae. Na ogu sonsommea a asɔfo no hyee hɔ nnuhwam no ho fi firi Geba kosi Beer-Seba. Na oburii sonsommea a ɛwɔ deɛ wɔfa hyɛ ne kuro no so hwɛfoɔ Yosua pono a ɛwɔ kuro pono no mu benkum soɔ no. Nanso sonsommea asɔfoɔ no ammɔ Awurade afɔrebukyia so afɔdeɛ Yerusalem. Na wodi apiti no bi wɔn nuanom mu. Na ogu Tofet a ɛwɔ Hinua mmabonhwa mu no ho fi. Na obiara amma ne babarima anaa ne baba amfa ogye mu amma Molek bio. Na oyi apɔnkɔ a Yuda ahemfo de ama owia no Awurade fie no ano de kɔ opiani Natan Melek da a ɛwɔ akyire abannwan mu no ho. Na owia nte ase nam no ode ogya hyee. Na afɔrebukyia a ɛwɔ Ahas abansoro dan atifi a Yuda ahemfo sisiiɛ ne afɔrebukyia a Manase sisii no Awurade fie abannwa mmienu no soɔ no ɔhene dwirii. Na oyi firi hɔ. Na ɔde ne mfuturo kogu Kidron subonhwa mu. Na sonsommea a ɛwɔ Yerusalem anim a ɛwɔ ɔsɛeɛ bepɔ nifa so a Israelhene Salomo si maa Sidonfoɔ Astoret a ɛyɛ akyiwadeɛ ne Moabfoɔ Kemos a ɛyɛ akyiwadeɛ ne Amonma Mekom a ɛyɛ atantaneɛ no ɔhene gu ho fi. Na obubu adum no na otwitwa Asera nnua no. Na ɔde nipa nnompe gugu anan mu. Ebio nso afɔrebukyia a ɛwɔ Betel sonsommea a Nebat ba Yerobiam a ɔma Israel yɛ bɔne no yɔɔyɛ no. Afɔrebukyia no nso ne sonsommea no oburii. Na ɔhyee sonsommea no yam no pasaa sɛ mfuturo. Na ɔhyee Asera nnua no. Na Josiah danee ne ho na ohunu adamena a ɛwowɔ bepɔ no so hɔ no. Na ɔsoma ma ɔkɔfa ada no mu nnompe bɛhyee no afɔrebukyia no so gu ho fi. Sɛ Awurade asɛm a Nyankopɔn nipa a ɔka nsɛm yi no pae mu kae no teɛ. Ɛna ɔkaa sɛ, ɛnka yɛboɔ bɛn na ɛwɔ hɔ a mihunu yi. Na kuro no mufoɔ ka kyerɛɛ no sɛ, Nyankopɔn nipa a ofiri Yuda baeɛ na ɔbɛka adeɛ a wɔayɔ Betel afɔrebukyia yi no damena. Na ɔse, Momma no na hɔ, mma obiara nhanyan ne nnompe. Enti wanka ne nnompe ne odiifo a ofiri Samaria no nnompe. Na sonsommea dan a ɛwɔ Samaria nkuro mu a Israel ahemfo yoyɔɔyɛ sɛ wɔde rehuru Awurade boɔ no nyinaa nso Josiah yiyi kɔe. Na ɔyɔɔ no sɛdeɛ ɔyɔɔ no Betel no ara. Na ɔde sonsommea asɔfo a wɔwɔ hɔ no nyinaa bobɔɔ afɔrebukyia no so afɔdeɛ. Na ɔhyehyee nipa nnompe wɔ so.
na ɔsane baa Yerusalem. Na ɔhene hyɛ ɔman no nyinaa sɛ, Muni twam ma Awurade mo Nyankopɔn, sɛdeɛ wɔatwerɛ no apam nwoma yi mu no. Na efiri atemmufo a wɔbuu Israel atɛn no brɛ so, ne Israel ahemfo, ne Yuda ahemfo na nyinaa, wɔani twam bi sɛ yei, gye ɔhene Josiah afe a ɛtɔ so 18 no mu, na wɔdii twam yi maa Awurade Yerusalem. Nanso asamanfrɛfoɔ ne adunsimfoɔ ne efiahoni ne abosomahoni ne akyiwade a ohuu no Yuda asase soɔ ne Yerusalem no nyinaa, Josiah yi gui so ɔbama mmaransɛm a wɔatwerɛ no nwoma a ɔsɔfoɔ Hilkia kɔhunu no Awurade fie no mu no atim. Na ne nsa so hene bi ani n'anim a ɔde n'akoma nyinaa ne ne kra nyinaa ne n'ahoɔden nyinaa dane ba Awurade nkyɛn sɛ Mose mmara no kyerɛ no. Na n'akyiri nso obi ansɔre a ɔte sɛ ɔno. Nanso Awurade annane amfiri n'abufuhyeɛ kɛse a ɛdare tia Yuda, abohuru a Manase de huru ne boɔ no nyinaa nti no mu. Na Awurade kaa sɛ, Meyi Yuda nso afiri m'anim, sɛdeɛ meyii Israel no, na mapo Yerusalem, kuro a mafa yi ne efie a mekaa sɛ me din bɛtena hɔ no. Na Josiah ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɛɛ nyinaa, wɔantwerɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Ne brɛ so na Misraimhene Faro Neko tu bɛne Asiria hene koeɛ, Eufrates subɔnten ho. Na ɔhene Josiah sim kohyiaa no. Na ɔbɛtoo no okum no Megido. Na ne nkoatwe ne funu no te aseɛnam mu firi Megido de no baa Yerusalem, na osie no ne da mu. Na asase no sofoɔ no fa Josiah ba Yehoahas sraa no sie no hene n'agya anan mu. Yehoahas bɛdii hene no, na wadi mfirinhyia 23, na odii hene abosome 3 Yerusalem. Na ne nadin de Hamutala a ɔyɛ Yeremia baba a ofiri Libna. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne sɛdeɛ n'agyanom yɔɛ no ara. Na Faro Neko kyekyere no Ribla, Hamat asase so sɛ onni Yerusalem so hene. Na ɔde dwetɛ dwetikɛseɛ ha ne sika dwetikɛseɛ biako too asase no so. Na Faro Neko de Josiah ba Eliakim se hene n'agya Josiah anan mu, na ɔsakyerɛ ne din too no Yehoakim. Na Yehoahas deɛ ɔfa ne kɔɔ Misraim na okowuu wɔ hɔ. Na dwetɛ ne sika no Yehoakim de maa Faro, nanso ɔbɔ asase no boɔ sɛ wɔma sika no sɛdeɛ Faro kaeɛ no. Obiara sɛdeɛ ne boɔ bɔ teɛ no, ɔgyee dwetɛ ne sika no firi asase no so nkurɔfoɔ no nkyɛn, sɛ ɔde rekɔma Faro Neko. Yehoakim bɛdii hene no, na wɔde mfirinhyia 55, na wɔde hene mfeɛ 12 Yerusalem. Na ne nadin de Sebuda, ɔyɛ Pedaia baba a ofiri Ruma, na ɔyɛ Awurade ani so bɔne sɛdeɛ n'agyanom yɔɔɛ no ara.